wakwa baba NYANSAPO TV so ene ye akwaside di kan ewo afi mu ai NYANSAPO fo ya fatu yon se baabi amamre ne amane ewo bia no ye bekọ ne yakofa e de abre ahwefo ne yesua de ewum nti samre ye wo manhyia fikesie mu a ye hwe nne se de ade ebesi akọ ne yesua amamre ne amane ene se ebesi afa ya ho e de akọ adwabo bia ase nti samre ye wo manhyia fikesie mu a ye hwe de ade no ebesi akọ mi a medi dwumade hu chia mi din ne nana wusu Otumfuo Osei Tutu aye Otumfuo Asantehene Asantehene nyina ewura wono nakunya na nkunya sofo no da okobrani achi a wode epie no nti samre eya koma ye bo nyina ye NYANSAPO so ne edi sankomo iba NYANSAPO so ne edi sankomo iba echemfo no eto chem no den a wo hwa omu na omudi ewura nim a omu ye eto echem no eba omu to echem ne ba na samre ekire se yewura akakra bi na wapie na wapie nti samre ye hwe dwumadi ye koso na ya Asante amamre ne amane na yewura o maso den ama Asante man ene Ghana man yesua Asante amamre ne amane se de ye pese Asante amamre ne amane e ba yiranti na ya yire ho den Ghana man afashe anase ya finsi ada ne nti ne na Ghana anase Asante man yedi ya fi edi kan aye akwaside eno na ye nanom ekonkunya fiesu na omkogu nsa de sire yewura anase na nanom enkwa ne ahoden ewo omkunya omoti so nso no ti samre aye na Addo dankwa Akufo Addo efri abankesiem abeduru kon ase ahemfi a woni yewura Otumfuo Osei Tutu eba bedi ade no abohu nti se hu ya na yewura omampani na Addo dankwa Akufo Addo wona na abeduru asisi amra ye kasai enti ene woni yewura aye ayukofo mienu aye Ghana mampani oya yukuni na yewura Otumfuo Osei Tutu wote sikaka so nso ye yukuni enti ene enuafo mienu aye mampani ene aye na yewura Otumfuo omu bedi ade no abum. Na ewura wo hwe asa odi a wo chechire de bɔ no bɔ o kyerɛ Asante man ni nipa wo nyina ye ne dia obia mesre me ka wo nso no mabro nyina ye ewura dia enti o kyerɛ Asante man ye ne dia wo chechire na o de abɔ no bo o chechire na o de abɔ no bo e kyerɛ tumi a Asantehene wo na se ye hwe na ye hwe ade enwanwa wo mu se wo bɛhwe a na wo hwe NYANSAPO ye dwumadi ye die ya ebra yewura Otumfuo Osei Tutu dura no ye wo mampani osori gina na na so e kyerɛ tumi Asante wo tetumi Asante maiwo tetumi ayewura Otumfuo Osei Tutu ewo nti samre yewura abesene echemfo di na new front on from the front on from edin achi omo boden den yewura ti ababan den na mamifa we ntwam na ye kire amamre ne amane obi asabe wewu a woda ho na ye page sam yenu e kabo mu won so se wo page ho san na ba mu anakire se kire obi a woti ase ne so wo page ho san ne se wo kabo mu ne se kire se obi a sabe onya ne ba bi ko na page ho san won so enti no sani etie no Asante amamre ne amane mu no se obi sa na pese boniti ana se pese uyi ni twam Asante amamre kwa so page ho san mienu a mesra ba won san mu mienu no ne fa kire ne so na se obi sa wo ye wo hene ne ofirim na wo da ho na se wo ko na wo page ho san kire ka wo san bom
na kyerɛ sɛ nipa na ɔbɛyɛ no so wɔ so sɛ ɔnka te asefo wo biem asante amammerɛ ne amanneɛ ɛna yɛkyerɛ no hanom saa mmerɛ dwadi a wo ani gu so a wohwɛ anaasɛ wotie yɛ nyansapɔ yɛato di sɛ nyansapɔ a yɛde asante amammerɛ ne amanneɛ ɛbɛbuo sɛbe yɛkasa a yɛaka akyea no ɛne abakɔsɛm ɛne asante amammerɛ ne yɛde ma yɛde anɔma bebree a yɛabɔ no yɛsua a yɛde ma asanteman ɛne Ghana man amammerɛ ne amanneɛ kɔ sɛdeɛ yɛ nɛɛmafoɔ no a ɔmo ba no ɔmo nyira na ɔmo to amammerɛ ne amanneɛ ntwene ti no ɛda yɛde ama wɔ mu na ɔmo so asua na ayɛ fɛfɛɛfɛ na asante amammerɛ ne amanneɛ akɔ so na asante ahenni akɔ so doododo enti saa mmerɛ ɛyɛ nana ememuyere mahu sɛ wɔgyina dwom a mmerɛ ba mu ne sɛ kwan dɛm a atwoma mmemme ne baakɔdi nkɔmmɔ na ɔno so kakra a ɔhɔ de fa ade hu no wɔde ato anim enti asante amammerɛ nɛ ɛyɛ ada a ɛdi kan ɛwɔ saa 2021 yi mu saa ada ɛdi kan ɛwɔ mu ati ewura wabɔ dwa dakadakadaka ɛyɛ obiara a wɔde amammerɛ anaasɛ wɔdɔ amammerɛ ne amanneɛ waba no ma wɔbɛsua sɛbidie wɔnim no wɔba bɛsua asante amammerɛ ne amanneɛ enti na yɛma mpani atu ne nan ɛfiri nkran a waba bɛduru ano ma wɔbɛka yɛn ho sɛ ɔde ɔdɔ bɛbɔ dom na ɔne ne nua yikuneayɛ Otumfuo Osei Tutu a ɔte kɔkɔɔ so abɛdi adɛɛ enti yɛwura ɛyɛ Ghana ma mpani so abɛduru a na bɔbɔ so yɛn ma wuru sɛ wɔhyɛ ne kyɛ fɛfɛɛfɛ a wɔgyina dwonum sɛ mmerɛ ba mu ne kɔ adɛm a mene na mpɔmpɔ nsuo ɛbɛdi nkɔmmɔ ne yɛbusa ne sɛ yɛka sɛ mpɔmpɔ nsuo koraa ɛne de adeɛ na yɛagye yɛadwenkyerɛ afiri ne hɔnom to a ɔtɔ so mmienu asante mawura ɔkɔ akɔtena ase ɛsɛ dɔm ani sade ɔso ntakrakyɛ enti wohwɛ ntakra no a yɛde ayɛ biribia a yɛwɔ biara wɔ asekyerɛ a mmerepɛ mu no nyame yɛ adom no yɛtena se wɔ nyansapɔ so a yɛde ne nyinaa asekyerɛ bɛba ama obiara hunu sɛ yɛ asantema yɛwɔ adeɛ ye saa mmerɛ yɛfɔ ntɔmfrɔfoɔ no yɛwura akɔtena ase nti no ɔmo de fɔntɔmfrɔm no kɔ akɔsi hɔ na sɛ yɛwura sɔre a ɔmo de fɔntɔmfrɔm no asan agyegyere ntaataa ɛde no akɔsoɛ ɛwɔ ne fie dododododo saa mmerɛ ɛyɛ Daasebre Osei Bonsu ɛyɛ Mampong hene ɔne ne Hemaa ɛna ɔmo de ɔmo animonyam abɛtena dwa di akyi ɛna akwaside edi kan sɛ yɛwura atena se nti ɔmo so antimi antena ɔmo kurom ɔmo aba ɛde ɔmo animonyam ɛne ɔmo nim die bɛboa akwaside a ɛnɛ edi afi kan ama na akɔ so ɛyɛ nana Joso manhene ɔno so saa mmerɛ ɔha nom a ɔde n'animonyam ɛbɛta dwumadi akyi nana afrani okese Joso manhene na nana ya santo adeɛ menya hu na anam so ne sɛ saa mmerɛ ne manhene wɔ ha ɛyɛ nua bɛma wɔ deɛ ɔno so wɔ ha bi nti nana afrani okese no ɔno so ɛde n'animonyam ɛbɛta dwumadi akyi ama na ayɛbɔkɔ ɛyɛ ahemfo a ɛyɛ yɛwura ɛyɛ kɔnfo anɔkye ɛka ɔmo nipa num a ɔmo ka ho bɔ mu ɛma asantema gyina yɛ a ɔka asantema bɔ mu no na Joso manhene so ka ho bi nana afrani okese na ɔno so ka ho bi ɛyɛ nana boakye ansa debra ɛyɛ asokɔrɔ Mampong ɔte ha ɛyɛ nana boakye yam nkwantakɛse ɛhene ɔno so wɔ ha yɛmia mi kurom hene ɔno so wɔ ha ɛne hemfo mu ka ɔmo ho saa mmerɛ wɔn de ɔmo animonyam bɛta adwuma di akyi amena yɛ fɛfɛɛfɛ na akɔ so kama nga asanteman etumpɔn na asanteman befra ntuma na ayɛ krabɛhwɛ na no mo hwɛ sɛ ne na akwasi de o masi afo mafadeɛ na ɛfɛ na ɛsombo ɛyɛ na nanom amanhene ne amanhema nom omu nyinaa de o mani monyama bɛta adwuma di akyi omu bɛboa ma asanteman yamamrɛ ne amanneɛ akɔsoɔ sɛ deɛ mpɛ sɛ yamamrɛ ne amanneɛ ɛbɛyira sɛ deɛ da bia meka ne sɛ wura firi kurom hina bɛn a woyira wadwa baase no omu boa ma yamamrɛ ne amanneɛ akɔso na yɛ di akyire ma yɛ ba no ya anyira wadwa baase enti sɛ cultural display before.
ye e de na usuaye ai e na akwaside ye amamre ne amane na ye de bremo enti na nsapofo yaje ato ye ho so se ba bi amamre ne amane obia ye ba kofa aba na wasua na aboa ye ama Asanteman ne Ghana man atumpon enti na wohwe ade yase a ye mampani oba bi ai adofo efiri akirichiri ni pencheye omunyina baai edi omani monyam beta adwumadi ase ye mampani oba wadutu ne ntoma kama efreni skan ntoma kama e kire amamre ne amane a ye wo a wohwe adofo ba ya obi ahfa ma afofade a ode bae no na ye sonko kura e kire Asante amamre ne amane a ewo Asanteman ne Ghana man mu enti woso ne ewusu aye no hwe ne ka kire wonu abi na wono so nka kire obi na won kan kire na adofo se nyansapofo ye de bibi eba ye wono ma pa bia ye de egu kwan so a ye de bremo Asante amamre ne amane mpanifo se abo bia do sa de a usua praku enti so obi se obi bi a che nyansapofo a na ye